They all high blood pressure. Or high blood pressure, it may cause one, it may na kidney failure. Complications, no, dear. Unya saa yare we are then complications. Then the tomatoes, mono, and it's green. Hello, lovely people. I'm in the person of Michael Kuma, and this is another episode of your health podcast. We are live on Psalms TV. Don't forget to subscribe, comment, share. Last time you shared about prostate cancer, and then you shared the benign prostatic hyperplasia. Relax, I shall explain. You can't benign prostatic hyperplasia, enlargement of the prostate. Your previous video you share baby a prostate newo dwumedia edi ba mesi so bi mama. Prostate no baby a ewo bladder na sepe prostate ne ade a can memory reproductive organs na ho. Na ewo omo bladder na sepe na dwumedia edi ne say e produce fluid bi and nourish semen ema eboa ema nidi ne dwumedi fe. Inti no yeka enlargement nso a say muna munim deda. Enlargement here a bra baby efri ne normal size say anka ade ne ye ebia ketwa na efri ketwa na ide aye kese eno ne efre enlargement inti ne tenteni ne titia na ne say a bra the prostate no aye kese than its normal size. Na yendo mo esuko then the baby mom who say the prostate no atochima and I say I can see and the mom will so say prostate cancer and prostate enlargement no almost signs and symptoms no sepa a bed didn't say I just say doctor and I say healthcare practitioner and a shaman into no what are symptoms in bia no jane acquire sabia near timia check na mwa hono e dia boa. Na science ne bi say ojonso na etwetwesi ojonso a na etwetwesi obi a ojonso a obehu moja wo mu obi a jonso de wa a chance na jonso na ba obre ansa na wa jonso obi a one oba ehyiemu a semen no bo se moja ewo mu obi a one oba edi mpema gloria na afede ohun say wo tedua no emuye wo ya twumika na kwa yaresabia ni ntimi nhwe ni ehu stage mpo a edu na mo ewo ho no e di aboa na obi we bisa say emema ni na nya saa enlargement ya na relax I shall explain enye bema bia na enya na mostly no in the previous video me ka bibi say obi wo honoma or family history no possibility say obenyam very very high ena yeyi mema 150% na etanya saa yarewi yes am say mbehwe modidi mu because ni na aboa ema ebo prostate no ho ban afi nso say obeye exercise bi wo ho a eboa because say one exercise na say saa unya saa yarewi ya aya na den kakra na afide yenhwe obi beka say prostate no ho ba problem na me call hospital treatment ben kra no mo de be wa me senior me kan da no treatment may depend on stage of prostate no enlargement no edu obi wo ho no ma ne de na afi na ahya ase obi wo so ane de no enye ade huhu bia se ba ne sa o doctor and our healthcare provider no endru I was say eboa o de be ma obe trauma no akope na afede wa hyehye de we a obesifa anom rama na etini aboa o prostate no ena obi wo ho so ane de bebi adu no ehia surgery abro aduro ne so ehia say yeko na ye den yeko ye ho adwuma nkasa eno so no okọ hospital a ombe ye sa de we ama
Na mesrɛ mo obi bɛka sɛ dɛn koraa na ɛde saa prostate enlargement yi ba. Obi wɔ hɔ a ne hormones ɛsesa. Woyɛ obi a wo hormones wotaa nya hormonal changes a ɛtaa wobɛtumi anya saa yare. Obi nso wɔ hɔnom a ne ɔwɔ high blood pressure. Ɛtumi cause saa yare wi. Obi wɔ hɔ nso a ɔwɔ ne sugar ɛwɔ soro hyperglycemia. Nso bɛtumi anya saa yare wi. Nti mesrɛ mo ayɛ a monhwɛ na monyɛ den. Montumi mfa mo aduro pɛpɛɛpɛ na mboa. Na obi bɛka sɛ complications no ɛyɛ de ade. Wonya saa yare wi a dɛn ne complications no. 1. Wobɛtumi anya kidney failure. Wobɛtumi asɛe kidneys no. 2. Wobɛtumi anya bladder stones. 3. Wobɛtumi anya UTI. The broni bɛka sɛ urinary tract infections no wobɛtumi anya bi. Nti mesrɛ mo ayɛ a momma hospital ne wɔ na mo nso mo baabi. Wo experience saa nneɛma wei nyinaa mo atumika mo akɔ hospital ne a check you. Sɛ woyɛ nya bio sɛ wonya bio wo deɛ no baabi adu. Mmoa a wɔsɛ doctor for boa wo. Ɔmo bɛboa wo na ɛtumi ayɛ den afiri hɔ no. Na afei deɛ yɛnhwɛ aduane a wodi a ɛbɛtumi aboa protect saa prostate. Vegetables ɛmfa ndi agorɔ. Woyɛ bɛrima bi a wohwɛ me. Woyɛ obi a wowɔ ebi a me mpo memfa age nto ho. Fruit yɛ ade a ɛboa nipadua no bebree. Ɛwɔ kwan bebree so. Nti no ɛma yɛmfa fruits ndi agorɔ. Vegetables nso ɛma yɛmfa ndi agorɔ. Yɛntan di tomatoes mo no ɛne saa green saa vegetables no ɛboa yie paa. Nti no mesrɛ mo sɛ mobɛfa mo health serious. Na deɛ yɛbobɔ so yi woyɛ obi a wotaa nya symptoms ne bi a dwane ma onan bɔɔto akɔ ayaresabea na yɛncheck wo. Ebi a na wodeɛ no afei na ɛba. Ebi nso a na wodeɛ no do stage bi deda. Yɛbɛboa wo. But ɛma remfi sɛ the earlier the better. Wotumika kɔ ayaresabea ntɛm a ɛne timi so ano ma wo ntɛm ama ntimi ngye nsɛm. Nti no ɛma mo remfi. Ɛfrɛ me Michael Kuma, me a health practitioner. Ɛma remfi sɛ Psalmist TV so ɛna wohwɛ yɛn. Na show yi din de your health podcast. Share ma onua, share ma o maame bi, share ma o papa bi, share ma o wofa bi. Ebi a na ɛso abamfa so ayɛ den ama wɔn. Ɛma remfi sɛ obe subscribe na wo question bi a odi atum. Yɛbɛba abeyi wa no pɛpɛɛpɛ. Yɛda mo ase bebree. Ɛfrɛ Michael Kuma. That's ene yɛbɛsɛnhyia. Bye bye.